Ya twaso na Ghana mante muana ye wenti no ene ye hwa bebuo wei na ya hwe ne nchiase ose aboa oni dua no Onyame na opra no ho da na jabri father romanti obubum de kire ye eho abakosam Adom TV etwaso aboa oni dua Onyame ene pra no ho se nananom miebu saa ebeyi a na woni person ne kire se wo hwe emo a ene nam asase su ya na me so ya aboa nti no owo pedua na pedua no nso ya na won de prapra won ho nti wo hwe aboa yene ne tifie te se okraman okra ana na yekeka aka ho a obia wo pedua na okowire mu nso a ewire mu muwa ne nyina no obia wo pedua na aboa ba ko a yehu se woni pedua owiata ya wosuko wa ko wa ono na oni dua na de ma won de to ho ne se aboa ya oni dua no nso no se bibi kana ebe den no no timi anya dua o de be ebe prapra ne ho na nso sam se ebi ni ho ntino ni ahwere se Onyame na epra ne ho sa na ema ebe no ekosi na se de babra bo mu nso a etomri bi wo ho a na yemfa ne se memfa nkofa ajankamu na obi wo ho a ne ya wora be wiase na sebe ne papa awu ajare bra wosua ne maame nso awu ajare bra wo nyini enti bra wo nyini wie ye no nso no na sebe oni obi a obehwe no ana obegina nachi aboa no eni nti wo nse okoha no akosere kakra okoha no akosere kakra obaha no abesere kakra ne nyina ne se opagya sebe ya obetimi agira ne na so ede akọ akiri eni nti se eba ne se onam na wo sresra de be kan se aboa woni dua Onyame ne pra ne ho san se de akọ se osre na amane bia no wade nyame ase obesre we na amane bia no wade nyame ase nti bra oguso osresre de be kan se aboa woni dua Onyame ne pra ne ho ne che se ono ne de dan ya abrabo no wahu se woni bi na woni bi no nso no onko tna o emfa ne nsa nhyere da mirifam na emu no odu ba bia na wo a wogire se ode tru wani mu a na wo sere wa obemani bi no na wo na amani bi no wo kọ nanim ko se obeduru ba bia beduru na nia ese wode bo na brabo no watini enya awie eno nti na ebu bere se aboa oni dua no Onyame ene pra ne ho